Sɔfo Kwadwo bɔ mpaeɛ na gya yɛnhyɛ aseɛ. Animuonyam yɛ wo dea ɛnnɛ nso so, ɛyɛ wo pɛ na wode ne nso aka nna no ho. Mpaebɔ ne sɛ w'asɛm wɔ ba sɛdeɛ da biara ɛba no, ma akoma a yɛtumi de gye w'asɛm, na yi ɔboɔ akoma, ma ama honam akoma sɛdeɛ wɔkaa no Ezekiel, na mma w'asɛm aba yi nkɔgu nkwankyɛn ngu aboɔ so ngu nkasɛm ne mu ngu asase pa so. Tumi a ɛne w'asɛm bɛdi asie deɛ yɛnim sɛ woaka no ahyɛ yɛn nan ase dada, na woama wo din so Ɛnnɛ anɔpa yi, yɛhyɛ wo animuonyam sɛ woafa wo kasa fam akasa wɔ kwan soronko so, na w'asɛm nso aba wo tumi so. Animuonyam nka wo sɛ wo ne yɛn na ɛwɔ ha. Amen. Amen. Abusuafoɔ nyinaa ntie yɛda Awurade ase sɛ Awurade Yesu wayɛ adom ma nanso yɛaba yɛbɛhyia. Nyame nhyira wo ɛne akoma pa a wowɔ. Na na yɛtu nipa fo. Ɛnɛ mepɛ sɛ yɛtu nipa fo kakra. Nipa bi a wotie me na anɔpa yi, deɛ di kan yɛkyia wɔ Yesu Kristo din. Yɛnim sɛ Awurade adom wo ho yɛ. Mmogya edu mu afurusane. Tɛkrɛma da bɔdweam nti ɛyɛ. Nti yɛbɛpɛ sɛ wode wakoma nyinaa ne okra wadwe nyinaa bɛdi deɛ yɛka akyi. Na aboa wo na si wo yie. Nyankopɔn nhyira wo. Ɔsɔfo, mm. uh, me ne wo ba bɛyɛ bɛkyɛ Nyame asɛm tiawa quotation bi a mɛkɔɔtu no twerɛ. Woantwerɛ a na sɛ wo saa frɛ me sɛ sɔfo mesrɛ wo a quotation a mentumi nkenkan ma wo. Mentumi nkan mfa ma wo. Nti mɛsrɛ quotation bi a mɛkɔɔtu no na watwerɛ na wo nso wokɔ fie a na wahwɛ mu anaasɛ wofa bible a mekan a na wo nso wohwɛ mu saa na bɛboa wo na tumi ama dwumadie no a yɛredie no asi pɔ. Nyankopɔn nhyira wo. Gyeme so amen. Yɛda Awurade ase sɛ Awurade Yesu adaworoma wayɛ yɛn foforɔ. Ɔme ahoɔden soronko nnɛ na ɛsɔ yɛn Awurade Yesu ani sɛ na yɛne wo nhyia ne anwendwene n'asɛm a ɛma nkwa no ho. Mesrɛ wo sɛ ogyidi afira tɔ a sɛ afa ogyidi afira tɔ a sɛ afa biribi ato sintidua ama no nti wo so nkɔ asɔre bio a mekasa kyerɛ wo bɔ mmɔden sɛ awurade yɛ adom a nnɛ wobɛdware 9 o'clock yi a kɔ asɔre ɛma obiara ntu sintidua mfiri kristosom ho ɛfiri sɛ yesu nko ara ne nipa a wodi n'akyi a nkwagyeɛ bɛyɛ wo ne wo fiefoɔ dea ɔka kyerɛ Sakeus ɔsɛ ɛnɛ na nkwagyeɛ abɛ fie a na Sakeo nim sɛ ɔwɔ sika nti no ano no Sɛ woanyɛ Yesu Kristo ankɔ fie a, nkwagyeɛ wo nka ho. Ɛsom bi a wowɔ mu. Sɛ yɛmmɔ Yesu Kristo din wɔ hɔ a, meka kyerɛ wo, wobɛkɔ bonsam gyam. Meka nokorɛ de akyerɛ wo. Ɛsom no bi nso wɔ hɔ a yɛbɔ Yesu din, nso ɛka mmɔfra. Nti asɛm no ye. Nti sɛ ɔyɛ badwemma a, asɛm a meka ne nɛ no, bɔ mmɔden na som na fa bɔ bra because sɛ wokɔte nyame asɛm na ayɛ wadwen sɛ deɛ wawopɛ wobɛyɛ a awie wo yie mm, yɛda awurade ase saa aberanteɛ ababaawa ɛhe na ahwe ase mm, mm, revelation adiyisɛm adiyisɛm mene wo kyɛ nyame asɛm tiatia bi Revelation chapter. Boss FM. Aye. Revelation chapter 3 verse 3. Verse 3. Wɔn se enti. Kae deɛ wanya. Mm. Na wateɛ no di so. Na sakyera w'adwen. Na sakyera w'adwen. Na sɛ woanwe a mɛba wo so awifoɔ no mɛbɛ na dɔnko a mɛba no so no deɛ wonim. Nanso wowɔ din kakra bi sɛ woangu woagu ata sɛɛ di asafo no mu. Revelation chapter 3 adeɛ baako a mepɛ sɛ wohunu ni sɛ yɛde asɛmpa yi ma wo na sɛ woamfa a yɛde ɛyɛ adwuma no yɛwie. Revelation chapter 2 verse 5 verse 5. Wɔsi nti ka deɛ ofiri hwi aseɛ no sakyera w'adwene. Na yɔ kane nnwuma no, anyɛ saa a, mɛba wo so, na mabeyi kaneadua no mafiri ne siberɛ. Mafiri ne siberɛ. Gye sɛ wosakyera w'adwene. Gye sɛ wosakyera w'adwene. Kotasi wei na na mepɛ. Enti kae deɛ wofiri yɛ adeɛ bɛn? Ɛhwe aseɛ. Ɛhwe aseɛ. Kae wo Genesis. Wo downfall, baabi a ɛhɛ aseɛ. Na start sɛ ɔbɛsakra w'adwene. Amen. Amen. Yɛda Yesu ase sɛ ɔma yɛ this quotation ne yɛbɛdwendwene ho. Adeɛ baako ne sɛ nipa bi a wotie me nanɔpa nhyɛ no nso baabi a wo start fall down ma wadwene nkɔ hɔ anɔpa yi na busa wo sɛ mmerɛ a na saa bɔne no mentɔɔ mu no sɛ na na megyina bere gyina ɛgya woatem aseɛ na meyɛ sɔfo mepirikyi alright awurade bɛsra me ɛna metɔ adwamammɔ mu matɔ mu ara bɛsi nnɛ ɛnɛ deɛ kane na meyɔ no ɛnɛ mentumi nyɛ bio ɛwɔ sɛ mesa turn back ɛhwɛ m'akyi mekae baabi a mahwe aseɛ hyɛ aseɛ wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ ɔbadwe ma no no mekae baabi a mahwe aseɛ firi aseɛ ɛbi a ɛfiri aseɛ wɔ namfo fam hmm. Ebi a ɛfiri aseɛ wɔ sikaniberɛ mu. Ebi a ɛfiri aseɛ ɛwɔ sponsorship mu. Meyɛ m'adwene sɛ mepɛ sponsorship. Ɔde aseɛ ɛne ɔbaa bi nso yɛ n'adwene nso ɔbɛboa me na de ahwe aseɛ yɛ adeɛ bɛyɛ. Enti sɛ mekae a ɛwɔ sɛ medwane afiri saa tebea no mu. Hmm. Ɛgya wagye ma seɛ. Medwane firi saa tebea no mu. Hmm. Na mebɔ m'adwene mpɔ sɛ mɛma Awurade nkoa sponsor me. Hmm. Na mate ahwe Awurade dɔm. Hmm. Wade aseɛ. Hmm. Nti Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ sɛ wodeɛ wonya nhunu ya. Peter na ɛyɛ bi maa m'ani gyeeɛ. Yesu ka kyerɛ no, ɔka kyerɛ Yesu sɛ owura, afiase koraa me na ɔbɛkɔ. Sɛ bɛsɛ ewuo koraa mɛwu ama wo. Hɔ na Yesu ka kyerɛ sɛ nnɛ saa nnɛ nso akokɔ mmɔ mprɛnsa na wapo me. Enti ɛkyɛɛ kakra o, ɛna Peter werɛ fiiɛ. Nti Peter nso di Yesu akyi akɔduru asɔfoɔ no fie hɔ. Wɔhunu sɛ sotorɔ no rekɔ so no, na ɔbɛbusa sɛ mehwɛ wɔ a wo ne Yesu nanam ɔse daabi. Na ne werɛ fi still. Amen. Na nipa afra bɔ ɔse meni no. Na baako nso abɔ sɛ nyɛ kora na abɔ ndi anka menim. Hɔ na akokɔ no bɔ kokurokoo ne Peter ankae hɔ a o. Wɔkae asɛm a Jesus yɛ adeɛ bɛyi. Na ɔse no. Sɛ makae deɛ a, ɛneɛ ne Nyame na pɛ sɛ gye me. Wade aseɛ? Nti saa na teɛ deɛ mɛkɔ akɔbɔ hunu ho mpaeɛ. Me papa sɔfo hwɛ, Awurade bo mfu wo, but still, wadwe yɛ sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ. Wone nkaeɛ, ɛno ne gyimi no. W'adwene yɛ wo sɛ deɛ woyɛ kɔ no a wonya nwuiɛ no ɛyɛ. Sɛ nka na nɔpɛ o, wobɛkae baabi a wofiri wiase a, na sɛ woasɔre na woabɔ ho no mpaeɛ akyerɛ Awurade a, ebi anka Awurade bɛhu mmɔbɔ na ɔde woayɛ adwuma kyɛɛ kane no. Ɛnyɛ w'adwuma aseɛ. At times, metaa study Bible saa tɔ da bi a ne ma yɛ din na mete hɔ. Ti asɛm no ye. Ebia wodi dwa. Wo deɛ ma memfa dwadie koraa mɛtom. Nyame adom. Woanya capital bɛyɛ sɛ 100 million wode di dwa. Within a settle sika ne hye. Wade aseɛ. Ɛwɔ sɛ ɔtena ase na abusa wo sɛ ah dɛn nti na me sika ahye. Mfiti prɛko pɛ mfa nhyɛ bɛyɛ o. mfiti prɛko pɛ mfa nhyɛ wɔn a ɛno di dwa no sɛ wɔatia wɔatia sɛ sɛ maame adwo a na de me akɔ aduro soɔ na wɔyɛ me forget about that time bɛn na na aba dwom ɛno yɛ one Nneɛma firi yɛ wagyae. Ɛne yɛ tu. Adwuma dadu a bi tɔ nneɛma no na wagya nneɛma no ama nkwadaa no anam ɛne yɛ mekɔ mpaebɔ. Biara kɔ mpaebɔ. Wɔn sɛ deɛ si teɛ. Nti ade no yɛde gye 14,000. Akwadaa no nso de gye 8,000 ɛnɛ ka na ɛba. Wɔde ka bɔ abrɛw. Ti asɛm no ye. Nti sɛ ɔbɛfiri bɛ wobɛkae baabi a start ɛnokora na meka kyerɛ wo. Nokwasɛm paa, nokwasɛm. Wokɔ dwam ne yɛtɔ nneɛma bɛyɛ sɛ 500,000 anaa 2 million. Ɛyɛ dwatire no mu sika bia. Ɛnyɛ ɔmfa soɔ. Wokɔɛ a yɛbɔ afɔdeɛ na apagya ne nyinaa de kɔto mu. Ɔde sika no nyinaa kɔto offering bowl no. Sɔfo no nso ankɔ no nso ɔnyɛ nyame sɔfo mpo na Nyankopɔn koraa gyina so ahyira wo. Wade aseɛ? Hmm? Nti baabi a firi hwi aseɛ no brɔda na akɔ CAC woyɛ wɛ na akɔ Assemblies of God ɛna nɔpa yi mepɛ sɛ nnipa ni ba yɛ ho so kɛkɛ. Hwɛ sɛdeɛ na wosi bɔ mpaeɛ. Hwɛ sɛdeɛ na wosi kɔ dɔm broadcast. Hwɛ sɛdeɛ na wosi study Bible. Ɛnɛ ne nyinaa dum. Sɔre kɔkora yɛ w'ani ha. Kanya wo ho bia wate. Awurade deɛ ɔda so gyina hɔ twɛn. Na adeɛ aka ma wo ɛne sɛ wobɛkae baabi a wofiri yɛ adeɛ bɛn. Hwe aseɛ wɔn ani mmra wo ho so. Wɔn ani mmra ho so hɛ. Ahwe aseɛ ɛyɛ gradual process. Yes, yes. Ahwe aseɛ ama bu mu o. Dabi, dabi, dabi. Ɛyɛ gradual process. Sɛ wobɛhwe ase a, ahwe aseɛ ɛne ahantan nanam. Good. Ti asɛm no ye. Wobɛhwe ase a, ɛma bum fiti ya no ahwe o. Wokɔ asɔre no, ɛna gɛ bi kyia wo na obisa sɛ bra he na ate. Na anim sɛ hɔ na wahwe aseɛ nam o. Sɛ na Samson nim sɛ ne downfall ɛbɛfa Darida so a, ka menyini sɛ Filistini baa bi twam kora nka ɔbɛfrɛ no. But I like Samson. That minute no, he prayed to God. Ɔsɛ Awurade kae me bio. Remember me, oh Lord. He came back to his senses. Oh. It's not too late. Akyi. Kyasɛm ni yɛwɔ so many prophets in Kumasi. Oh. So many pastors in Kumasi. Yeah, when you call of God. Oh, oh, oh. Because of sex. Because of proud. Nti na wa fall down. Gyimi no nim sɛ still ɔhu ne ho sɛ ɔda so gyina hɔ. Ɔda so gyina hɔ. Wɔn mmra wo ho so. Ɛsɛ wɔte deɛ mekyerɛ no ase. Wɔhu ne ho sɛ still ɔda so wɔ din. Ɛdin no ɔnyame de kuntunu akata so o. Inki akeka w'ataadeɛ mu. Nti ɛwo sɛ righteous sɛ nanɔpa yi wobɛmu ani aba ho so na wakae sɛ m'adwamammɔ ɛna ɛhyɛ me aba fam. Wade aseɛ mahantan ɛna ayi mafiri me position nti nɛ mɛtɔ mogya no mu na mede Yesu mogya asi m'ataadeɛ na mawɔhye me ho na masa asɔre bio na makasa Awurade hu me kae me bio. Awurade bɛkae o. Na na obi frɛ me sɔfo uh, meyɛ kristoni paa nanso bɛdi namfo akyi adane kɔwensani ɔka ya na sɛ sɛ wahunu wɔn a wodi wɔn akyi no na ɔsɛ ae na mesɛ na papa ka ho ɔsɛ daabi o maame ka ho ɔsɛ daabi na ɔsɔfo ka ho ɔsɛ daabi na mesɛ wɔn yɛ hefoɔ Ɔsɔfo me namfofoɔ me ne wɔn na ɛkɔ sukuu ɛna me ne wɔn pia bɔnten pia bɔnten deɛ mehu asɛ me nso nsa no menom sɛ sɛ manom a mentumi nyae na meka kyerɛ sɛ saa namfoɔ no ɛna satan sɛte wɔn de wɔn ma asɛ trap ɛna wɔn abɛtwe wɔn afiri nyame mu nti deɛ bɛtumi aboa wo sɛsɛi number one ɛyɛ determination ɛwɔ sɛ determine sɛ mepɛ sɛ mefa kristo adamfoɔ number two mene wiase adamfofoɔ ayɛ deɛ bɛn atwam nipa biaa ɔbɛtwe me na na mahunu m'ani abue wɔn de biribi kataa m'anim bɛsɛ sɛe m'ani na bue nti saa namfoɔ wɔ nam ne wɔn nam a meyɛ kɔwensani metwe me ho afiri wɔn ho Ɔde aseɛ. Number three, ɛwɔ sɛ mehwɛ sɛ mɛfa Kristo foɔ nyɔnkoɔ, obi a wanyini kyɛn mu wɔ sunsum mu, na mene no nante na aboa me. Wade aseɛ. Number four, mɛpɛ futuro afiri me mpanimfoɔ hɔ. Mɛbusa mpanimfoɔ a abɛyɛ asɔfoɔ Kristofoɔ a yɛawe nsa pan agyae sɛ sɛ na ɛbɛwie me. Mekyerɛkyerɛ no nneɛma bɛyɛ sɛ nsia nson no, afei ɔkura fon no ne ɔsu. Na ɔsɛ sɔfo nti Awurade bɛgye me. Na mesɛ Awurade deɛ ɔmpo obiara o. Awurade mpo obiara. Ɛna nɔpa Yesu se, mema ka nkyerɛ sɛ kae baabi a wo downfall. Ma menka sɛm kyerɛ sɛ wokɔ na biribi power. Ɛwɔ baabi a ɛhyɛ aseɛ. Nti wobɛkɔ w'akyi no na baabi a ɛpaa wo no wo nan no yɛdeɛ bɛn ɛbɔ hɔ. Sɛ wonim nyansa a, asɛm a meka kyerɛ wo fa. Na bia meka biribi sɛ mmerɛ a wonya nwuiɛ yi, adwensakra ɛwɔ hɔ. Gye me so ka sɛ amen. Me maame sɔfo maame, wɔn sɛ wokura sɔre na aha ase agu. Sɛ wotaa w'aso wɔ abɔnten a, wo din ne yɛbɔ. Ne nyinaa ne sɛ sɔfo maame a ɔnte n'anim. Sɔfo maame a obi kɔ sɔfo a na ne bu afuo. Sɔfo maame a kasa fi ɛwɔ n'anum. Ti asɛm no ye. Wogu asɔre no, wo suban ɛsaa asafo no. Kɔtɛsi wei a mokɔ ti nyame sɛ asɛm ado apono ntumi ntwi mfara ɛ meka kyerɛ wo ɛnyɛ one branch no a wate no o. Wabrabɔ bɛtumi agu no wa wabrabɔ. Asɛm ado pono ntumi ntwi mfa nyame asafo is talking about the Christianity general the whole Christianity ɛnyɛ Assemblies of God nko Assemblies foɔ di nkwasi asɛm ɛbɛgu. Gyeme so ka sɛ amen. CAC foɔ di nkwaseasɛm asɔre no bɛyɛ adeɛ bɛyɛ ɛbɛgu. Na menka nokorɛ nkyerɛ wo woyɛ badwe ma asɛm a meka kyerɛ ɔno anɔpa yi be very wise be very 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 wise ɔnsɛ sɛ sɛ kane no a na wonni sika na wokɔ asɔre hwɛ sɛdeɛ na ɔkristo som asi korɔ bɛsɛ sɛ ɔbɛnya sika no wo ne kristosom ntam asɛ sɛ wogu maa so obi a ntofo wadwene sɛ sika ɛyɛ pepa o sika yɛ nothing before God nyame bɔ soro ne asase wantɔ hu wɔmfa sika nyɛ hwee aberante a wotie me nanɔpa yi enti wobɛtena adwamammɔ mu de akɔwuo wobɛtena kɔkaa no mu de akɔwuo 3.7. Te asɛm no ye. Ɛnɛ obi tumi si wi saa na watwe kotokuro kɔ ne maame so. Oh. Adɛn a ne maame na ɛyɛ no. Tena ase na busa ho sɛ he nam starte wi nom. Afei na na meteɛ. Na hwan na maa me wi ne bi nom yɛ? Me a na mede me sika kɔtɔɔyɛ anaa obi na tɔ maa me? Tena ase na kyɛke hɔ. Saa kyɛke no ahunu ano abusa ho sɛ me maame wɔ tim. Me papa tim bi. Wabrabɔ no ɛsɛe no ɛyɛ waa na apɛ sɛ abrabɔ no yɛdeɛ bɛn ɛsɛeɛ. Te na nɔpa mekasa kyerɛ wate mekasa kyerɛ meyɛ onua wonya me tamfo wonya me tamfo da te asɛm no ye mahada me se ɛnɛ sɔfo anya me nkɔɔto quotation bia bio afotuo na mede ma wo be a wise man don't be a foolish man be very very careful about your living te asɛm no ye asɛ apostle Wahu sesei wotwe kora ma ebi bi atwam na atumi bɔ mpae ma bubua ni sɔre but nnɛ sɛ sɛm ne kane na wopirikyi a nnipa te hɔ a ne yɛsu nso nnɛ nyinaa to atwa wɔde aseɛ but look at yourself wohyɛ ase a wo yere hwɛ aseɛ so wɔka no wo sɛ wo yere yɛ bayifoɔ na anim sɛ wɔboa wo Awurade de ne bɛka ho sɛ ɔboafoɔ. Nti wo yere nko a n'anim secret, wo yere nko a n'anim sintɔ. Nso nnɛ yɛ asɔfoɔ yi, yɛ yerenom yɛ ɛntumi ntu yɛ fo. Yɛ yerenom ntu yɛ fo. Ɔbɔ so ɔgyagyagya deɛ ɔkyerɛ no, wɔ adom bɛɛ na ɛwɔ mu, na wɔtwa no agu. Ɔne nam fifɛri fifɛri saa tim. Afei wobɛhu sɛ ɔgyina asɔre dɛm a reference deɛ kane no ɔyɛ no deɛ kane kane no ɔyɛ no na ɔyɛ no ɛno na da biara nkyerɛkyerɛ asa kyerɛkyerɛ asa na sɛm asa sa na nansesɛm toɔ mmoa no wɔkra ne eh, nkoterɛ ɔde yɛ examples 93 Hɔ na da bia ɛna biribi biribi nyame ma obi bae no ayɛ kɔmpɔ nso 93. Ɔmpere nkɔ n'anim ɔnsakyera hmm, tete nsɛm naa. Te asɛm no yɛ o kae baabi a wofiri hwi aseɛ. Hwi aseɛ. Baabi a fall down. Hmm, kae. Na na nɔpɛ sɔre. Yes. Awurade se, sɛ yɛka sɛ yɛnni bɔne a, ne yɛdaadaa yɛ ho, na Nyame mu nokorɛ paa bi nni yɛ mu. Na sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ Awurade ne yɛnu yɛn ho a, ɔyɛ ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ so ɔde yɛn bɔne bɛfiri yɛn, na ɔbɛte yɛn ho afiri nneɛma a ɛnyɛ dɛn ɛntene nyinaa mu. Aberanteɛ. Aberanteɛ, aberanteɛ. Brother, Pentecost ni a wotie me. Assemblies of God ni, Deeper Life ni. Oh, brother. Nyɛ wo nana bere bi atwam na akyerɛ Sunday school. Ɛwa. Nyɛ wo nana woyɛ youth leader. Ne yɛ wa. Nti wonya elder da wasɔre. Oh, wayɛ bi pɛn. Nyɛ wo nana woyɛ deacon. Ɛyɛ dɛn. Mekae sɛ wo ne asɔre bi kura kɔɛ revival da. Afei deɛ yɛ dɛn ɛna sɛ sɛ lotto pipa hyɛ wobɔtɔm. Ah, ah, ɛda, ɛda, kae, ɛda, kae. Ɛyɛ dɛn na cigarette ɛhyɛ wobɔtɔm. W'ani mmra wo ho so. Ti asɛm no ye. Ɛyɛ dɛn ɛna na wokura ɔba nsa wɔ club. Hmm. Da. Mepɛ sɛ na mema w'ani ba ho so. Ma w'ani mmra ho so. Hwɛ sɛdeɛ na wosi teɛ, wodeɛ woakyɛke ne yɛde wotwa mpoa. Borɔno a wote so ne yɛde wotwa mpoa. Nso nnɛ, obi a season ne ba sɛ saa akoa wei, nkɔ ne nkyɛn. Anɔpa yi, Yesu Kristo asɛm a ɔde ama me sɛ memfa mmerɛ wo ni. Kae, baabi a ɔstate fall down. Wo sɛ woyɛ adwuma bi, Nyame adom awie university afa w'adwuma. Adwuma no a woyɛ no, ɔn proudness, ɛmi ayi wadi. Afei na wosa kɔ mpaebɔ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ma wo na awurade mmoa no adwuma a wowɔ mu yɛyi wadi bɛto wokɔ a yɛ no waka sɛdeɛ na wo suban so yɛ deɛ ɛteɛ akyerɛ asɔfo no sɛ sɔfo infact manyɛ suban pa di nti deɛ yi madie na sɔfo no ahunu deɛ ɔbɛka na akɔka sɛ menyɛ biribiaa. Hmm. Obi a yɛfa wo ɛde watena store ano nyɛ ne maame ba no nyɛ ne papa ba no ahumɔborɔ wo ne na kɔ sɔre na wafa sɛ bɛtena store no ano bosome 3 million bosome 1.5 bosome 180 1.8 bosome 1.2 yɛtua de ma wo da bia mu aduane nso di yɛma sika to botom fa ka ɔnsɛ ɔstate sɛ wowia no no ɛnɛ yɛakyew yɛyi wadi Tie ne yie, ɛnyɛ mpaeɛ o, ɛyɛ adwensakra. Ɛyɛ adwensakyera, nyɛ mpaeɛ, nyɛ mpaeɛ. Wɔnyɛ mpaeɛ, ɛyɛ adwensakra. Ɛɛ wansakyera a mpaeɛ ba no yie, wobɛsa akɔyɛ na sɛ ayi wadi. Aberanteɛ a wotia me, ababaawa, wɔnsɛ sɛ sɛ wodwa tira nyinaa ase. Ase asa. Wadwen yɛ ɔsɛ bayie, ɛnyɛ bayie. Sɛ wokɔ bosom so a wafɛli, wokɔ kramɔ hɔ a wafɛli, wokɔ mpaebɔ a wafɛli. Deɛ hia ma wo ɛyɛ repentance. Remember your past. Ɛmere a wohwe ase no, kae kae baabi a fall down. Yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ a ɔsɛte sɛ ɔpɛ mmaa no ɔfa mmaa ka ne yerenom ho no ɛna n'adwuma ɛkɔ fam ɔn sɛ na ɛsi teɛ nso still ayɛ sɛ ɔyɛ normal sɛ sɛ yɛbɛ dwom a yɛntɔ adeɛ ɛyɛ normal ɔde ɛyɛ normal ɛyɛ normal na adwuma no agu na afei aka kyerɛ ne yere sɛ baalɔk na werɛ fi sɛ yɛwɔ ba bi wɔ a wokɔfa no a adom a ɛwɔ no soɔ no ɛtumi boa wo bɛrima no ama nso bɛyɛ rich wate deɛ mekyerɛ no ase adom a ɛwɔ no so atumi boa wo ma nso bɛyɛ somebody but sɛ woyɛ w'adwene sɛ wode fie bɛka saa ɔbaa no a awurade obi bia bɛgye agu obi bia bɛgye agu mo abɛyɛ mmɔbɔ aserɛserɛ aberanteɛ nyame wɔnta o anɔpɛ wɔ da wo nyame ase Wanso aboa adwempɔ sɛ nka na wobɛkɔ akɔgye sikaduro. Wode wo nkwa bɛkɔ akɔtwa so. Ɔma mmiɛnsa deɛ ɛbɛsi bi ansi. Sɛ ɔbɛtena ase ma aho atere wo deɛ ɔbɛkɔ. Ho brɔda meka kyerɛ sɛ sɛ woagye mi a wogye sikaduro no kura bɛsa ahye. So far as yɛgye mi no mfiri hɔ no ntwea agorɔ na wodeɛ wobɛbu mmara no so makum. Nti wonim asua nyansa ansa. Ɛna Bible nso sɛ nyansa mfiri aseɛ no deɛ bɛyɛ Awurade suro. Gyeme so ka sɛ amen. Nokora na meka no o. Mese woagye mi a sikaduro no a wokɔgye no wobɛbu mmara no so. Wobɛbu so because woagye mi na nya wakum. Enti nyansa ne sɛ hwehwɛ Awurade na ka Awurade sɛ Awurade aha ɛne me downfall. Aha na metiaeɛ a mepaeɛ. Wode aseɛ? Na afei tintim bɔ werɛ. Na decide sɛ no, menyi Awurade mfiri m'akwan mu. Mene Awurade bɛnante. Papa mu ɔbɔne, bɔne mu ɔmehwe ɔno ara. Wode aseɛ? Aberante a wotia me n'anɔpa yi, ababaawa, hɛ, hɛ, meka kyerɛ wo, hɛ, wanhwɛ stroke bɛkyew. Wanhwɛ stroke ɛbɛkyew. So far as a woma mmarima kuntunu a wogyina hɔ a wofa no no stroke bɛkyew te asɛm no ye wɔnhwɛ yɛ a stroke bɛkyew wonam kɔkɔm ntiri nyinaa bɛtwetwe te asɛm no ye ebi a obi anya ntumfuo aberante a yɛfa wo to wɔnhwɛ wobɛnya cancer waist waist cancer Sɛsi a deɛ yɛreka no wonya nhuni but mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ adeɛ bi a ya but yare da hɔ yare da hɔ biribi a ya but sɛ yareɛ bɔw obi wɔ hɔ a ɔyare a ɔnya hwɛfoɔ na no na meka sɛ mi sɛ obi te sɛ Engine cream engine cream yare sɛ sɛ ɛni ɛsɛ yɛ pɔ wɔn bɛ bɛhwɛ no a ɛbɛyɛ atwɛdeɛ ɛbɛyɛ atwɛdeɛ obi abɛtwerɛ application ɔyɛ aseɛ wode ɔpɔ ama yɛma ayi kwasi pɔn yɛnka sɛ sɛbi na kwasi pɔn sɛ ne tiri yɛ ne ya nti ghanafoɔ pɔ obi a ɔbɛba abɛtena no ho ahwɛ no universityfoɔ bɛgya sukuu aba wade aseɛ obiara bɛba bɛyɛ example sɛ wɔkɔɔ catering nursefoɔ bɛgya akɔ wate deɛ metwerɛ no ase ne nyinaa ne sɛ obi obi tumi yare ma obi but wo be very careful hmm, wanhwɛ yɛ abrabɔ a wobɔ no daakye wobɛyɛ ɔkyeman wanhwɛ wo ne qualification nyinara wobɛka nantwie so ansa na wawu wate wodeɛ nsua nyansa Nsua nyansa yɛka no saa no nyɛ sɛ bi obi taa wo meme sɛ nyame wadom me nyansa ne kasa sɛdeɛ ɛse kasa kyerɛ nipa ma nipa hunu nyansa aberanteɛ menkyɛ wo sɛdeɛ wasate a wobɔ bra no wawuro ma wahwɛ yi Wawuru ma wahan no. Wawuru ma wahan na mmaa di mu afiri hyɛ yi. Hmm. Na abɛsi pie. Ee na ɔde baako ɔbɛ dampɔ baako ayi hotel ama maa. Hmm. Tí a sɛm ni wawuru ma wahan no ɛna no mmaa di mu afiri sani na abɛ wobɛsi complete house. Wadi aseɛ aberante a mesrɛ wo hanki kura a wotɔn yi mprafoɔ mmienu. Ah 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 na ɔbɛgye adum store. Na abɛgye adum store. Neɛ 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 bi da ne kɔn ne bi so no. Aberanteɛ a wotie me anɔpa yi, ababaawa a wotie me anɔpa yi, hmm. remember your creator. Oh, ka ɔbɔfoɔ ɔsankafoɔ na kae. 12 hmm. wɔsɛ ka ɔbɔfoɔ ma ɔmmra nteberem ansa na ɔna bɔne a ɛde aba yi. Oh, oh, ansa na ɔna bɔne aba. Hwɛ, saa bere a meka sɛ obi te mpa so a wɔresu. Bɔne ato no. Yɛbɛka kyerɛ no sɛ ne maame yare. 10,000. Yɛ ɔde bɛfa kaa one cedi. Ɔde bɛfa kaa nobu man paa. Ɔde bɛfa kaa kɔ no apem. Nyɛ sɛ nyame na taa no o. Nyɛ nyame na taa no. Ɔsɛ soɔ no wampa fotuo. Wɔde aseɛ. Wanhwɛ no abrabɔ yie. Lack of planning. Mm. Nti asɛm no ye. Mese, asɛm a meka ne nnɛ yi, menim sɛ badwemfoɔ bɛfa. Eh, mudu, mudu. Hwɛ baabi a woda. Hmm. Baabi a woda na dwene wo daakye. Hwɛ baabi a woteɛ. Dwene wo daakye ho. Aberanteɛ, mebusa wo n'anɔpa yi, hwɛ, ma menka sɛm wɔ yi, na ɛbɛboa wo. Wohu sɛ, hwɛ, obi te sɛ Mary Magdalene, Mary Magdalene, na okura ahommɔne, anaa meboa. But ohyia Jesus no, ɔhu sɛ this man, biribi wɔ ne mu. Ti asɛm ni o, ɔkɔ ɔkɔfɛ sika wɔ fie. Kɔtɔɔ duhwam de kɔguu Yesu so. Ne nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔne no nya anyɔnkodeɛn, ayɔnkofa, na wanya adom a ɛwɔ ne mu no bi. Ɔpɛ sɛ ɔne no nya anyɔnkofa, na ɔno nso abrabɔ si yie. Nti Jesus ka asɛm bi kyerɛ Mary, ɔse deɛ wɔyɛ yi, baabi biara ɔbɛgyina ɔbɛka asɛmpa yi, woyɛ ɔbaa deɛ, nanso ɔbɛka wo ho asɛm bi. Abam. Abam. Ɔnsɛ ofie nka nkɔkora na ewu but wɔahwɛ yɛ abɛ set example. So far as sɛ wogu agya pia so, egu burukutu so, bɛrima nsuo, ɔpaa mu, agbaa, kɔyɔ nsɔ, striker ɛne laka, wii a yɛde afra pɛtɛse. So far as yɛ wogu so, wɔahwɛ abɛ set example wɔ fie hɔ. Nso no, nka busua no mu nyinaa no, you are dedicated person. Woyɛ nipa bi anka na bɛyɛ pillar of the house, but you are trying to destroy your future. Be very very careful. Aberanteɛ, ɛfɛn na wohyia nsa nom. Ɛfɛn na wohyia wii nom. Ɛfɛn na wostate adwamamɔ. Ɛfɛn na wohyia arm robin. Ɛfɛn na wohyia tutu. Ɔbaa bɛɛ na kyerɛ sɛdeɛ si bɔ tutu. Wɔyɛ wo bonsam. Wɔyɛ wo tamfo. Be very careful. God bless you, Papa. Me nua sɔfo, hwɛ awurade koraa no, wanyɛ n'adwuma bum. Nyɛ da koro pɛ na ɔde bɔɔ soro ne asase yɛ mu nneɛma nyinaa. Ɔyɛ no gradual process. Nti wate asɔre nɛ no, ɛnyɛ wadwen sɛ nɛ no a nnipa no bɛba abɛduru 10 million. Te asɛm no ye. Honhom a wode teeɛ no nti na wɔyɛ ahwe aseɛ no. Wɔhunu sɛ na asɔre te ada ne sika. Obiara bɛ TV so. Obiara gya askarim. Anaa meboa. Nti ɛne wo nso bɛte bi. Nti sɛ wabisabisa me akyerɛ baabi a occultism foɔ hyia. Waboa adwempɔ sɛ tena bɛkɔ hɔ gyae. Ɛbɛyɛ agyae na sakra w'adwen na yɛ ɔka ne nnwuma. Ɛyɛ better ma sɛ ɔbɛyɛ asɔreba ɛsen sɛ ɔbɛyɛ D4 by force. Ɛyɛ better ma sɛ ɔbɛyɛ Pentecost asɔreba ɛsen sɛ wobɛdane deacon, wobɛdane ayi wɔde sɛ bishop by force. Wonsɛ kɔkɔɔ ɛno a bere a ne fɛ nko ɛna ade kan baa de nso bere no a ne fɛ nko. Wade aseɛ ɛna fotuo na mede ma o. Mese kae baabi a wofiri yɛ adeɛ aban ahwe aseɛ sisa wo nso ammerɛ a wosesa wo nneɛma firi aware ase. Wadamfo bi tuu fo sɛ katwa yi akɔnhoma a wokunu bɔɔ no deɛ nyɛ ɛnɛ mmere sɛ sɛ pa me kura ntumi ntwi hwɛ deɛ ɔtiri ho ayɛ akɔnhoma a wokunu de bɔɔ yi sɛ wo se dabi ɔma asɛn ɔma me ayi 70 sɛ ɛnu one cedi kura ɔde 5 na aka ho ama me na 65 sɛ ɔse 70 meka deɛ maka 70 na na ɔde ma me aberɛ koro a yɛne a yɛnware yɛ koraa na ɛyɛ boyfriend kɛkɛ ɔtumi ma yɛ 30 cedis 30 cedis wode 300 na sɛ medeɛ deɛ ɛyɛ boyfriend me menware wompena korɔ ma 300 meka kyerɛ wɔ 30 cedis nkora nka wo ho ɛdeɛ ayi nkora deɛ medeɛ dɛ hwee no akua mebrɛ o 30 cedis 30 cedis akua mebrɛ 30 cedis ɔde ma me na no koraa no koraa no ɛno koraa no nyɛ no ano no ho saa bi a ɔbɛ fie a san rich bi a ɔtumi fa me ne akɔ ayi sport bi malt ne adeade anaa no koraa deɛ kɔ di restaurant yɛmu sɛ yes me masa so bɛrima bɛhyɛ me so ketee abere koro ntumi nhwɛ me de ɛne ɛnyɛ yie ɛne ɛnyɛ yie ɛne ɛnyɛ yie na meyɛ meyɛ nwanwa sɛ wagyi me saa mmerɛ ɛkɔ sukuu na koraa no w'ani ateɛ nso na hwɛ wogyi me fua hwɛ ataadeɛ hwɛ ataadeɛ asɛ mee ataadeɛ na wuro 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 waa yɛ mpaboa hyɛ wei kura ma ataade mu deɛ deɛ di mu yɛde ana ayɛ ɔbɔ wele kakagya mɛne deɛ yi sɛ de ma wale awale bi o sɛ nyansa ɔn tí asɛm ni yɛ o ɔkɔ fie a ne wadwa nyansa bi a bɛrima no wɔ bi na ɔntumi hwɛ no o bɛrima no soa concrete afei na ɔlay foundation afei na ɔpɛ ne capital nti so ɔnya 70 70 series ɛde ma wo. Wayɛ adeɛ. Tí asɛm ni ye manage bere pa wɔ hɔ mo mo sɛ sikafoɔ ne sɛ nti ɔfiti yɛ na ɔnya sika gye nipa a yɛwo ne to sika no ɔnse wadi wadamfo akyi agya bɛrima no wagyaa no sɛ bɛrima no atumi asurvive a ɛnɛ wabɛgye store wɔ magazine sɛ sɛ wɔtɔn spare parts ɔn sɛ deɛ wasi ayɛ fɛ hwɛ ne matwo sɛ sɛ wɔhyɛ ataadeɛ a wotumi sɛ bɛrima no gyina wo sɛ sɛ wɔn sɛ asɛ kɔ hɔ asɛ twam bɛrima no nso nya nware wɔ so wɔmpɛw sɛ wɔn sɛ ɔnam mpaebɔ so ɛna awurade kae. Kae baabi a firi hwi aseɛ na kɔ bɛrima ne hɔ kɔpa ne kyɛw bu nkotodwe na ka wo bɔne nyinaa yɛ deɛ bɛn kyerɛ no. Kyerɛ no. Futu bɔne a wode yɛ ka ne nyinaa. Te asɛm no ye. Nipa bɛbrɛ hwɛ ɛnɛ ɛnɛ difoɔ bi anu ne ho anɔpa yi. Ah, ah. Wanu ne ho totally. Osu. Wɔde n'adamfo akyi akɔgye aduro a sɛ sɛ wɔnhu nea wɔnyɛ ne ho. Aberanteɛ, mementaa wo. Mese nkwagyeɛ yɛ nokorɛ. Yesu bɛsa aba bio. Hmm. Hey, wɔbɛsa aba bɛfa no ma. Jesus. Wo deɛ tena ase na fa nneɛma di agorɔ. Oh. Sɛmpakani a wotwe mpena. Hmm. Sɛmpakani a wayi suo. Ah. Sɛmpakani a woyɛ azaa. Ah. Sɛmpakani a woyɛ daadaafoɔ. Wopirikyi wie na wafa ma akɔdi wɔn. Hmm. Sɛmpakani a wodi torɔ. Sɔfo a wo ne wasɔre bɛɛtwe mpena. Remember kai kai sɛ na awurade frɛ wo na awurade frɛ wo sɛ na ɔne wo kaeɛ hmm, na nnɛ nso ɛhe na wogyina wo ne awurade mu agyina tuo ne sɛe hmm. ɛmerɛ awurade frɛ wo ne wotu agyina ne de asɛm na ɔka kyerɛ wo hmm, yɛ ɔsɔfo akɔ keka kaagyi kaagyi sɛ ɔbɛhunu adeɛ akɔme adi aduru asɔ n'ani soɔ wɔn sɛ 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 wawie yaba na ano na maa bi ka kyerɛ sɛ sɔfo yɛhyia wo a woyɛ sɔfo a yɛhunu ɛne yɛhyia wo a ma nya sɔfo no nso a yɛhunu kɔso bebree ba yɛ hɔ ɔbɔ adifoɔ ne asɔfoɔ bɛyɛ sɛ tɛn gyeme so amen aberante a wotie me hwɛ me papa pani nti wonom jɔto de akɔwuo Wonom nsɛefoɔ de akɔwuo. Nti asɛm no ye. Woayɛ catkis pɛn. Woayɛ catkis wɔ Methodist pɛn. Woayɛ steward pɛn. Woayɛ hwɛfoɔ ɛwɔ Presbyterian pɛn. Nso nnɛ deɛ wonom sigaret ansa na woakɔ toilet. Mm. Na deɛ wo se wo yere wompɛ no bio hmm, wokɔware foforɔ obi a wagyina sɔɔ dɛm akyerɛkyerɛ pɛn car owners car owners hmm. wowɔ car hmm. wade aseɛ ɛne wabiebie stations ne station ni na akɔ dipa na akɔ pentecost na ayere baako wo ne wo yere nanam as a christian wobɛ start adwuma na wobɔ mpae you call god nso nnɛ ɛnɛ woaware bi aka yere ho ma nnɛ wo ne wo drivers na ɛkɔ abosom soɔ wawa awieyɛ wawo deɛ atoto wɔ kaa wɔ amuni na kaa wɔ amuni na nipa ewu ma w'ani mmra wo ho so Kae baabi a firi hwi aseɛ na kɔgyina sɔɔdɛm pagya wo nsa ka wo bɔne fa kyerɛ Awurade na Awurade nhu mmɔbɔ. Aberante a wotie me hwɛ yɛteatea mu saa Ghana ha ebi pe asɛm ebi nso mpe asɛm wade aseɛ na na me preach wieɛ prɔsini panin bi sɛ ɔbɛgye preaching no bi adɛn a makɔka sɛ wareɛ mmienu ɛnyɛ na wɔn no wɔn yɛ nkramofoɔ na wɔn deɛ yɛ mmara na wo kramoni wo mmara kristofoɔ nso yɛ mmara ah, kramosom ɛne kristosom deɛ ɛna di ka ba kristosom kyɛn kramosom mfi ahansia hmm, te asɛm no ye Edi nturom na masalakyi dan nsi hene. Nsi baabi a na kaba nsi baabi a. Te asɛm no ye. Ɔba abɛgye bi. Na mete yɛ na mesere. Nkotia na akɔyɛ ndɛ. Yɛ na yɛ me sɛ obi wɔ n'adwene ne sɛ ɔyɛ panin. Woyɛ panin wɔ adwuma mu o. Wɔ adwuma mu. Woyɛ panin wɔ office. Te asɛm no ye. Me woduru m'asɔre dan mu a you bow. Wobɛkɔ fam. Hwɛ na aka sɛ yɛka nyansa a ɛwɔ ɛwɔ eh, sukuu mu. Bible sɛ nyansa mfiri aseɛ ne deɛ bɛn ɛne awurade soro ɛnyɛ degree. Obi yɛ lecturer wɔn na akyerɛ mu a bɛbɔ degree nso wɔagyimi. Hwɛ. Sakyera m'adwene na munya deɛ moyɛ no. Deɛ na yɛrɛ mesere sɛ obi wɔ ɔhyia wa wɔn na asesɛ no. Hwɛ aberante a wotie mesrɛ wo me papa polisi ni wɔn sɛ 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 wo post afiri wo nsa nsa wia ne nkwasi asɛm nti wo post afiri wo nsa te sɛ yɛatetewa mo aba bɛda ayi kɔnsabo wonka ho wɔn sɛ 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 w'ani bere nkwalaa na ɛba akwalaa ketewa wasi so ɔkɔ sukuu a wɔsɛ wɔnkɔ ɛbɛwie tiri wampia trɔgo a. Yɛsi kɔ sukuu, wotumi dwane kɔtena baabi. Daakye ne asɛm no. Daakye. Sɛ sɛ hwɛ. Bos afe biara wɔn tua sɛ wɔ. 15 cedis every year wɔn tua wɔn tua tax. Wɔn apia trɔg o. Ɛnyɛ ɔno di na bɛti na epia. Na power pafoɔ tua na na deɛ wɔn anyɛ deɛ asɛn kɛnyɛ. Because power pafoɔ koraa edu wɔn tiri ho ka. Obi ɔno di ne tiri firi bɔre gaba. na ɔde abɛsoa nneɛma no wɔtua ho ka yɛagyeagye aso ta take it ɛnso still deɛ Ghana teɛ na teɛ no changes woka mo sɛ development wo develop mo anum mo anum ne mo sisi mu na mo develop wɔ ɛne anokora na mɛka no mensuro hɔ bia nokora ɛfiri Kwame Nkrumah so ba nyina nokora wɔ yi ɛna last meka ho asɛm deɛ asɛm no ye aberante a wotie me se Me draw attention na sɛ mo ani mmra ho so. Wɔsɛte wia bank sika. Baabi a woyɛ adwuma bank wɔsɛte de forgery signature awia bank. Wadwene sɛ wobɛdam. Wadwene sɛ yɛbɛkyɛ wo. Ti asɛm no ye. Wabɔ wadwene mpɔ sɛ nipa na ɔbɛn wo no wobɛsensa signature wie sika de agu ɔno na account mu ame akye wɔ no wawie yɛ bɛba. Wawɛ da ko butu ho ane ayere wo. Bɔ mmɔden bɔ w'adwene mpɔ sɛ me ɛnna mɛtena ase. Sit down. Na makae baabi a mefiri yɛ a mehwe aseɛ. Na masakra m'adwene na mayɛ kane nnwuma no. Kane abrabɔ pa a na me ne yɛn Awurade Yesu de nam no mɛsa ahwehwɛ. N'agya reference no. Aberanteɛ, hɛ, woyɛ sɔfo. Hwɛ baabi a firi hwe aseɛ. Ɛfiri na de kura mesrɛ wo. Fa ɔyɛ firi toɔ. Twa three weeks, twa two weeks, twa one week. Ɛmɔ mpaeɛ bia nka nkyerɛ Awurade sɛ ma me sika. Bɔ mpaeɛ for forgiveness. Na awie abɔ mpaeɛ sɛ Awurade sɛ onyini honhom nyɛ deɛ mfiri wo so. Bɔ mpaeɛ for forgiveness. Sɛ Awurade sɛ mahu me mmara tɔn. Remember me, oh Lord. Aberanteɛ, mesrɛ wo. Awurade nsɛm hwɛ ho o. Awurade nsɛm hyia hu. Hwɛ, Saul ani baa ne ho soɔ na ayɛ too late. Ɔhene Saul na ne baa ne ho soɔ no na ayɛ too late. Te asɛm no ye. Na ne baa ne ho soɔ no na ayɛ too late. Hena ahenni afiri ne nsa ne asa ma honhommɔne korɛ sɛ tɔkye no. Sɛsɛi wogyina ha Adam ani baa ne ho soɔ no na nnome na so no. Wanyɛ obiara nto no fo. 93.7. Adam anyɛ obiara nto no fo o. Na ne baa ne ho soɔ no na nnome na so no. Na afei bɔdeɛ haban na wateteɛ ɛde kyekyere ne ho soɔ. Awieɛ ni asɛm no. Awieɛ ɛne asɛm no. Wawe nsa saa ma sɛ sɛ bosome nya nson nso wode apetekyefoɔ ka. Wo yere ka ɛtɔrɔ bi kura wo nware no ada. Wo yere ka na abu afu. Hɛ wobɛnyina abɔ akɔkora o. Adwuma a woyɛ abosome so atua wo ka no wonyi saa akatua no bio. Hɛ obi wɔ hɔ nyame ɔyɛ good sɛ yɛtumi pension bi a 55 years bi a 60 years ebi a 50 years na ɔkɔ pension ɔbɛtena ase anya 90 tata years intervals bɛsa abɛtɔ so na hɔ na wobɛhunu sɛ yes sɛ wodua ne yɛ a kada so twa aberanteɛ wo ne ɔbaa bi awo woanye Wonim sɛ akwadaa no a wanye no ɔne wo daakye. Wonim sɛ dabi ɔno na bɛpagya wo. Mekae Ghana ne bi yakini yakini bɔ bɔɔl a ɔhunu bɔɔl bɔ afei bɔɔl no kɔ soɔ no yɛbɛte ane sɛ ne papa duru hɔ adaa me ba no nso ɔwo no wahwɛ dɛ kyerɛ kwan. Ofiri Ghana kɔgye no. Wate aseɛ akoa wei yɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ Togoni. Adebayɔ na ano ɔde nkɔɔ sɛ ne ba. Adebayɔ yɛ me ba. Ghana ni bi nkɔɔ sɛ ne ba. Nso ɔwoo no no wanhwɛ n'akyiri kwan. Kyɛ sɛm no yi Ghanafoɔ pɛ saa asɛm ɔno abɛba. Meda me mmua ɔno abɛba. Hwɛ abɔfra bi te sɛ me Kwasi Awu a me ma. Mogya mu odu bɛba. Me meyɛ mogya mu nyɛ me du saa. Me ma o. Woyɛ aberanteɛ na anɔpa yi sɛ wo ne ɔbaa bi a wo ne wadwane a kɔkɔgye. Ti asɛm no ye. Wodɔ mfuo mmienu a, hwɛ ne nyinaa na anim deɛ ɛbɛyɛ yie. Mpanimfoɔ so wosum bɔɔdeɛ a, sum kwadu. Ti asɛm no ye. Ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛyɛ o. Obi wɔ hɔnom a berɛ a wobrɛ nyinaa yɛ kwa. Wo yafunu ba na ɛbɛba bɛsi yie. Wo yafunu ba na ɛbɛtumi abɛyɛ nipa kɛseɛ. Jesse ɔdi yie. Jesse ɔdi hene. Ɛnso ne last born David ɛna ɛbɛyɛ nipa titiri wɔ ne bam. Gyeme so kasa amen. Nti ɛmfa ho aberante a wotie me ababaawa wo mma no a wawo wɔn ɛnua bi ntaa bi. Ɛnome dome wɔn na wo daakye ne wɔn. Papa a wotie me ɛma wadwe mpo sɛ ɔkɔware bi aka ayere ho o. Na wanhwɛ yɛ awieɛ ne asɛm no. Wonya ware wie a afei mmaa no mmienu bɛtwe kora. Obi a bɛ force sɛ wobɛdɔ no force. Nti deɛ ɔde wobɛkɔ duro so de wobɛkɔ. Deɛ ɔde wobɛkɔ adiifoɔ atofoɔ de wobɛkɔ. Obi hunu mmɔtɔ na obi nso hunu nkuto. W'ani bɛteɛ na wakoma no mu akyɛ mmienu sɛ fu. Na afei woda hɔ a na wakoma ɛbɔ pirimpirim. Yɛbɛkum. Sua nyansa, sua nyansa, sua nyansa. Na tie futu pa na mmoa wo. Sɛ ɔwɔ sika a mfa nware maa. Fa yɛ agyapadeɛ. Fa hwɛ nwisiaa, hwɛ hwɛ nyanka. Fa wɔ akwadaa bi a ɔni maame papa bi na hwɛ no, na dabi ɛbɛba abɛyi w'agyapadeɛ. Nyansa, nimdeɛ ɛfiri Awurade. Anɔpa yi mekasa kyerɛ wo sɛ nyansani, sɛ na wobɛfa a bɛboa wo. Ɔgyimifoɔ, wotu no foɔ no, ɔkwasea koma, ɛdɛ na bɛteɛ o. Wɔka asɛm gu mu nnɛ da na bɛte wɔduru gate ano ano a woso no. Ɔgyimifoɔ akoma te sɛ varanda, ɛnyina nsuo. Hɛ, woyɛ ɔnetefoɔ ɛne ehunu deɛ ɛbɛba. Fa ho hinta na ntetekwafoɔ na bɛfam anya asotwe. Ɔba nyansafoɔ ma n'agya anigye na ɔba kwasea woro ano ma n'agya di awerɛhoɔ. Hɛ, Bible sɛ menka nkyerɛ sɛ tɔ nokora ntɔnto nyansa ne atenatene ne nhunumu nso. Na ahurusie ɛne ɔteneneeni na ɛbɛdie, na deɛ ɔwo ɔba kwaseɛ no di awerɛhoɔ. Dɛn nti na amoa no te nsuo abere koro a wonya nsuo ba? Na dɛn nti na wo tiri si soɔ nanso woada ne ti bɔnko so? Dɛn nti na w'ani afiri kwan soɔ na wohwe aseɛ yi? Ɔbɛngyemfoɔ ne wɔn, wɔne deɛ wapo Nyankopɔn asɛm. Na nhyira ne nipa a ɔde n'akoma nyina ne kra dɔ Awurade ne Nyankopɔn. Anɔpa yi metu fo. Dwane firi wiase. Ɛma wiase nnaadaa wo. Cocaine a wasɛte a wonom no, ɛde ɔhaw bɛbrɛ wo. Wii no a wasɛte a wonom no, ɛde ɔhaw bɛbrɛ wo. Afutuo no a wasɛte a wopoɔ no, dabi, wobɛhwɛ nso wonnya. Bible sɛ, onyansani anim ka tie. Sɛ ɔbɛn na akɔtie bia, ɛyɛ kyɛ nkwaseafoɔ dwomtoɔ. Driver ni a wotwi taxi, driver ni a wotwi ɔvan. Onipa dasa ni te sɛ waa. Ɛna tɔɔ kaa na wotim. Sɛ wotumi sua nyansa a, you can buy your own. Waa wobɛtumi atɔ deɛ. Wate deɛ mekyerɛ no ase. Sɛ wogyae mmaa asɛm na wagyae nsanom, agyae loto twerɛ. Wate aseɛ? Agobɔne bia wagyae na watumi akora sika. Sɛ everyday wotwe taxi no na wonya 5 cedis ɛyɛ bonus na ade to susu a w'ani bɛte. Wodeɛ bɔ w'adwe mpɔ sɛ mekɔ 10 years 10 years no nso no wobɛtɔ ɔvan. Sua nyansa. Sua nyansa. Ɛni na fufuo akyi ɛne yɛkɔ lake ɛne yɛkɔ ha ɛne yɛyɛ sei yɛkɔgye apɛtɛhye yɛyɛ sɛ ɛni akyire bio. Wotwi kaa naa na bɔ nine a, kɔ pake, wura asɔɔdɛm, spend 2 hours wɔ hɔ, 9, 10, 11, 12, pɔn, kɔ tu taxi, sɛ fam ama no mmɔ 4, wobɛnya wo 6, anya bi ato bɔtom. Mpo nyame da, wɔfai driver, mesrɛ wo, mesrɛ wo, ɛnyɛ wadwen sɛ Sunday na adwuma ba wo. Kaa ne wura no wɔ wɔ wɔte asɔɔdɛm. Kaa ne wura ne kɔ asɔre. Adɛn na wodeɛ wo nenam kurom? It's better for you. Adwuma no yaa mɛmɔ 9 9 9:30 kɔ pake asɔre dan no kɔ ana no. Kɔ asɔre ma no mɔ 12. Wate deɛ mekyerɛ no ase? 12 bɔɔ yɛ asɛ tu kaa. Mɔmɔ de mfama ama no mɔ 6 6:30 kɔ fie. Nyame bɛyɛ wadom. Yɛpɔ asɔre yɛpɔ asɔre no koraa no ɛna abɛnya passengers. Aberanteɛ, wodidi agya bi fa bi sie na anim ɔtena asɛm. Ɛna na ahoɔden ɛkyerɛ yareɛ bɛtumi abɔ wo. Gyeme so kasa amen. Te asɛm deɛ mo a motu galamsey metu mo fo. Amena no ɛtumi kum nipa. Mayɛ bi adwuma wɔ akwatia pɛn na mafɔ mayɛ adwuma wɔ hɔ pɛn. Te asɛm no ye. Amena no tumi tu gu ne ɛkum nipa. Ɛnka sɛ ɛnɛ manya nti medi ne nyinaa. Pɛ bi sie. Daakye ne asɛm no. Sɛdeɛ sutɔ berɛ wɔ hɔ no, saa na pɛ berɛ wɔ hɔ. Sɛdeɛ ahoɔden wɔ hɔ no, saa na ahoɔmmerɛ wɔ hɔ. Sɛdeɛ nkwa wɔ hɔ no, saa na owuo wɔ hɔ. Sɛdeɛ hann wɔ hɔ no, saa na sum wɔ hɔ. Onyansafoɔ, asɛm a meka yi, fa na ɛbɛboa wo. Kae baabi a wofiri hwi aseɛ, baabi a wo capital firi wo nsa, baabi a w'awareɛ guiɛ, baabi a wofiri wie jot, baabi a wofiri nom kɔkae, na sakra w'adwen na yɛ wo kane nnwuma no, na ebia wobɛba abɛka nipa kan ho. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Ɔmpagya wo mfiri adom mu nkɔ adom mu. Yɛbɛsa ahyia Nyame yɛ adom ɔkyena nɔpa 12:30 yɛbɛsa ahyia. Ɛnɛ yɛ first service. Aberante a wotie me na nɔpa yi, mesrɛ wo Awurade mmoa wo na ɔma asɛm a meka kyerɛ wo yi ɛni wo mu dɛm. Fa yɛ adwuma na nsi wo yie. Onyankopɔn nhyira wo. Bye bye.